And then I'm in more better. Maturity, the power of self-control. The power of self-control. How to handle yourself. Praise the Lord. Hallelujah. The self-control is how to handle yourself. Praise the Lord. Hallelujah. And the problem with prayer was as is in the Fakasi and Ham. Yen to me in near Mosso. Our near be praying. I don't think that Biara no facing problems be praying. So can them if we throw one more. The problem is 32 crowns is almost to me and you also. Was it Biara now farmers and can? Nobody said, who had you about who say if. When to me I day, and in the muscle, not 10 is out of the end or the prosodian. Your problems you're facing in an end, how to handle ourselves. Send a bit to me a dear muscle. Check out, send a bit dear muscle. You can call a woman. As I saw to me, you almost until there be a need of which. 2 now, are they to Mujapro, bit me the desire, upper so general. And not to 10 years out for your day, it didn't cheat, send a bay of fun and Sunday day, and Coso is general. And not to say, I answer Christo for say, but Christo one. As I say in the painting, we may need power to control ourselves. Praise the Lord. As I say again to me, Pia, a bit 24 hours, a bit me away a dear also. If you say any party in Timina, in near also. Christo no bet me a day, and why yet me a dear also. Some of Ramuja, a yen effect, and so the name so my bay a day, a vegetable. And not in a Kenya coupon some 24 hours. At the chair, I must say, why you bring near when you coupon a day, everywhere free hour. Son a bay a day, yenera. Any peppy, I hear I say so. If it's all my to me a day, anyone also. What's he? On my Yanka Proverbs 25 to 20, verse 28. It's a city without war. 25 verse 28. Amen. Okay, verse 28. Proverbs chapter 25, verse 28. Whosoever has no rule over his own storage, yes, is like a city broken down without walls. Amen. Amen. Obi a want to be ni onwa ne muso. What is say on my a bambo nya de ni ona. Na se nipa ni timi ni ne muso ntino. Oni bambo. Ene se hye ni anu ma boda ma mo hye ntade afi. No ma boda se nyina aguso a. On problem mo kra major problem mo kra no e self control. So nipa lose self control. Sabi wotimi di ade anya se yedi. Wotimi no ade a anya se oyede ono. Wotimi fata ade a che na asade ne nya den emfata no so no afasa atade na yeden a che. Wotimi kakasa ensem fata e de kire nipa. Ade nti we lose self control. Wonim se na wodi ne mo so. Eno to so obi a wontimi enni ne mo so no. What they say Okra any day, any bambo. Sani panonya day when the bambo. No namuni na waye niya o peso ye de waye. Mini a wotie me. Ene ya no besi no. Ube hu se o problems e na wo munyi nara no. Say ye self control na anya day woni. Ene ebe hu ha, adechi ebe hu ha, adechi ebe hu ha, adechi ebe hu ha, adechi ebe hu so de be ma we na. Woni be ma we na. Woni be ma we na. Adechi wa ko wi ade wa. Adechi wa ni na self control. Yen problem ni nara no. Yen timi nya den enni ye muso. Na ye ba ne be hu se ewiase ne wase ya be ye Kristo foi. Pa ba se ne be di ye muso.
ne yɛntimi nkɔ wiase nkɔfa mu nneɛma a ɛnsɛ ne mfata ne yɛde abɛbɔ yɛn ho ban sɛ akristofoɔ. ɛno nti sɛ yɛka self control a ne nyinaa kɔwie sɛ adeɛ a ɛsɛ sɛ woyɛ nanso wopɛ sɛ woyɛ na mmom wopɛ sɛ woyɛ nea a wopɛ sɛ woyɛ dɛn wopɛ sɛ woyɛ. Praise the Lord. Adeɛ wei yɛ sɛ ne fata sɛ woyɛ a ɛbɛboa wonim sɛ ɔyɛ a ɛbɛboa na mmom wodeɛ wompɛ sɛ wobɛyɛ na mmom wopɛ sɛ woyɛ adeɛ a woawopɛ woakoma mu pɛ sɛ ɛsɛ woyɛ na anim sɛ adeɛ a wopɛyɛ no so no ɛde ha wobɛyɛ dɛn ɛbɛbrɛ nanso wokɔ na atoa so sɛ wobɛyɛ dɛn wobɛyɛ. Praise the Lord. ɛno nti yɛka self control a yɛbɔ Nyankopɔn asɛm mu a ɛka honhom aba a ɛsɛ sɛ Kristo ne yɛ dɛn ɛso. So Kristo ne ɔni self control na ɛsɛ Nyankopɔn honhom kronkron yɛ dɛn ɛma na kwankyerɛ. wɔse those who are led by God's Spirit, they are the children of God. So ɔka Galatians 5 verse 23 a saa honhom aba na ɛso na ɛka ho bi ɛka ho bi. Galatians 5:23. Was now about any or any dear as we do Abdul Yes. Ayemie, Papayo, Didier, or Joe, and Davo was a Lebian wa it's your Amen. All kind is needed. Galatians chapter 5 verse 22 to 27. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, Amen. gentleness, self-control. Against such there is no law. Amen. Tiaka self-control. I say ni pedi ni muswa. Eka Onyankopɔn honhom na ɔde adom yɛn no apa ɛsɛ so wɔ Kristo ni ebia akora. Ɛno ti ne ɛka sɛ yɛwɔ nneɛma nyinaa ho kwan. Na nyinaa so na fata onipa biara. Praise the Lord. Hallelujah. Yɛwɔ bibia ho kwan wɔ asase so a sɛ yɛbɛyɛ Kristofo a Onyankopɔn asɛm ka kyerɛ yɛwɔ bibia ho kwan. Nenye bibia na fata yi. Okay, 1 Corinthians 9:25 to 27. 1 Corinthians 10:23. Bibia yɛwɔ ho kwan deɛ. Na ɛnyɛ nyinaa ɛna ɛboa. Yes. Was a normal at the pine, not any nana and my impossible. What kind is needed? 1 Corinthians chapter 10 verse 23. All things are lawful for me, Yes. but not all things are helpful. All things are lawful for me, but not all things are edifying. Amen. Amen. Yɛwɔ bibia ho kwan. Nenye ni nyinara ɛna ɛsɛ na fata yɛ Kristofo sɛ ɛsɛ yɛ. Pampa so ne yɛbɛtumi atwe yɛn ho afi nneɛma yɛn fata ho. Agye sɛ yɛnya self control. Ɛyɛ sɛ yɛbɛdi yɛn nipadua no so. Praise the Lord. Hallelujah. Ɛnyɛ ne yɛde yɛn ne hwɛ biara na ɛsɛ yɛde yɛn ne yɛ dan ɛbɛ. Ɛnyɛ baabi a ɛsɛ yɛde yɛn nan si biara na ɛsɛ yɛde yɛn nan si. Ɛnyɛ ne yɛde yɛn tɛkrɛma aka biara ɛna ɛsɛ yɛde yɛn tɛkrɛma yɛ dan ɛka. Sɛ yɛkɔ supermarket ne dwom a yɛwɔ nneɛma bebree wɔ hɔ. But it may need self-control. Praise the Lord. Hallelujah. Yɛbɛhia self-control. Efisɛ nipa a wɔdi dwa a ɔyɛ Kristo ni no, mɔɔ na ɔyi nneɛma gu na ayi mu nyinara no, ɔbɛhia self-control. Efisɛ nyɛ nneɛma nyinara ɛna ɛsɛ no na fata no sɛ ɔde saa nneɛma no bɛyɛ dɛn ɛbɛkɔ ne fie. Ohu coke no hu champagne a ɔdecide so wɔanya self-control a obetumi afa nneɛma anyɛ sɛ dɛn wofa ne nyinaa yɛ fɛ ɛna egu dwom hɔ nanso ne nyinaa ɛsɛ yɛn na mfata yɛn si ɛbɛdi yɛn nsa bɛyɛ dɛn ɛbɛsɔ ne nyinara mu ɛnti na meka sɛ yɛwɔ nneɛma nyinaa ho kwan nanso nyɛ nneɛma nyinara na ɛyɛ dɛn ɛfata yɛn si yɛde yɛn nsa yɛ dɛn ɛka ɛno nti ɔsomafo Paulo kaa sɛ ɛsɛ sɛ yɛnya self-discipline. Praise the Lord. Hallelujah. We have to discipline ourselves. Kwan bɛyɛ so na yɛbɛ discipline yɛn ho yɛbɛhu sɛ saa de wɔ yɛyɛ
anaasɛ nyɛ dɛnyɛ yɛyɛ nipa yi yɛwɔ suban bi wɔ mu a obiara yɛ bi mmɔ ne din nanso no nipa mu yɛntumi nyɛ dɛn ɛnyɛ. Praise the Lord. Hallelujah. Yɛwɔ nneɛma a yɛyɛ no kukuam ɛsɛ na fata si yɛyɛ no kukuam na obiara nim sɛ yɛ sɛ ɔbɛyɛ saa deɛ no wɔ kukuam nanso wobɛ nipa mu a wobɛyɛ pɛ wagu ho anim ase nanso woanu so adeɛ baako ɛne ne self-control. Praise the Lord. Hallelujah. Obiara bie mframa. Nanso ɛba na wo bie wɔ nipa mu a yɛbɛdaa w'ani ahwɛ straight sɛ asɛ obiara nyɛ dɛn ɛnyɛ bi da wɔbɛhu sɛ wobɛhia adeɛ baako pɛ saa adeɛ a wobɛhia no ɛne ne self-control. So woatumi control ho a na ɛsɛ ɔyɛ nipa a ɔyɛ dɛn wonni wo ho ni. You don't discipline yourself. Ɛno nti Paul kan wɔse na nyamesom a mesom yi adeɛ ɛbɛhia me ne sɛ I have to discipline myself. Praise the Lord. Discipline is saying, sɛ meyɛ nyame nipa a baabi a mekɔ no ɛsɛ sɛ mehwɛ me kasa yie. Baabi a menante no ɛsɛ sɛ mehwɛ me nneɛma yie. Nea mehwɛ me internet so na mede ma me nuanom no sɛ mede me nsa aka na medrinke akɔma wɔn a ɛsɛ sɛ menya self-control. Praise the Lord. Ɛsɛ sɛ menya nneɛma bi obiara yɛ bi nanso yɛn no ɛnyɛ nneɛma nyinaa na ɛyɛ dɛn ɛfata yɛ. Nti na mayɛ example. Yɛwɔ nneɛma bi yɛ no kukua mu obiara yɛ bi. Wokɔka woyɛ a wodeɛ wɔ badwa mu anyɛ wobɛdi nipa atam sɛ adeɛ no wonyɛ bi da wayɛ bi da na mmom anyɛ no with the right praise. Praise the Lord. So what do so then self-control? Praise the Lord. Ada nti na obi ada na ne de hwɛ so wanyɛ no kwampas wan discipline wo ho wan ni wo ho ni wan ni obi bɛfa ho adi watam ada nti wanyɛ no kwampas nanso sɛbe ɔno so kɔ baafa so betumi ayɛ tranquil sɛ na bɛyɛ a obetumi ayɛ dɛn akɔ n'anim ɛno nti yɛbɛhia power to control ourselves. Praise the Lord. Hallelujah. Osmafo Paul was I discipline myself. Look at 1 Corinthians 9:27. Look at 25. Was so be o tumre kebiano. Adie ba ko be hia self-control. 25 then go 27. Aya Korinto form ne ka se the Osmafo Paul so ko mai ti ade empuni mu aye adunu edunu. Was na obi a osi abudie obi a wodi abrobia. Oson ne ho e wo no nyina. Osonson ne ho e wo de nyina self-control. Na won de o mu yo na wo nya abudie a eseye. Amen. 27. 27 no say nemo me hwa bi padua wo se nemo me hwa bi padua amoye a yes na me di no nya na me ka ensema kire ebi me ka ensema kire ebi na me hwa bi so be ya ma nya nia emfra. Amen. One as one for Paulo. What's all my two American Brobiano? They exercise self-control. Praise the Lord. Omunya se ombedi wo mo so e wa niema bebre. Papa ese no di ne mo so. So two America not the 100 kilos in the tour. Ontimi ni first. Enu tu odidi no di na aduane a. When it said aduane mi di, exercise me someone to swear, beat me to me, Cassana, as a man, between self control. And to me, I mean, you know, when you make Cassami, Mona make us somebody at Ramono, as a semi exercise self control. No, be a catch, let me say, and your pastor no back as a Saturday lady. Then we go on to grow on also your day. Hey, this is self discipline. Praise the Lord. Hallelujah. And the year Christopher for your exercise self-control. And the thing I make us say, Yanko Pasa my account. More na ye cano. Ye did not pop it to my account. Ye hear dear Babu, and also when ye and only self-control. If someone make cano, as a semi may sure say, Yami Home and make Catano, mean family any day, information, and for me, dear Meshemua, as a semi free. Sana beya mingu mi huene muase ewo nipa mi gina omani ye won san bebre timi kan nanso nya esem nyinara na ebetimi aka ne nipa
me jana metimi aka Nyankopɔn asɛm na so nya nsɛm nyinara ɛna metimi ayɛ den aka de akyerɛ wo ɛno ti no power discipline ho sada be ya ɔnka nsɛm a ɛho hia mfa nkyerɛ asafoma no ɛno ne self control. Praise the Lord. Hallelujah. After you self control yeni pedua ne enwuma edi no asase so ne bibiara ayɛ no yebehia se yebedi yɛ no especially yen kasa ayɛka yen kasa yebie ya no ɛne nipa yɛ den ɛka yebehia self control. So about Yanko James 3 verse 2. Amen. Amen. Obi kasa na won fun wo mu dia ono a na oye nipa a obi teye a obetumi ato nipadua na na reka eso. Amen. Okay, is needed. James chapter 3 verse 2. For we all stumble in many things. Yes. If anyone does not stumble in will, he is a perfect man. Yes. Able also to bridle the whole body. Amen. So being from the Casamua, obetimi di ni nipadua so. So kasa can Casabania a good nipadua ho fi. What is a cry any bambo? If it's a casa if you were no more a good movie. Ubefore be a head of state, will be a president, will be a pastor, will be an evangelist. Now she has in the casa. Sani pan on to me perfect, not only as a wedding. Sani pan on to me perfect, no new or my enemy. And when they say because I have it, because I have phone, because I have phone. Say a phone. Wouldn't need self-discipline. Praise the Lord. Hallelujah. What to me new also. Now what to me new be also. I was as so. If it's our casa, we need pedia, we did now. As I personality. As I was so a Christian, was so a Christian. Now, some media me better so. Now, me be canceling a German some way somewhere. More now, okay, Nipa in Narano, you won't nip persuade than we did now. When you discipline, and what is so big to me, Kakasa, Nakasa or Cano, a winning movie, nay, a perfect son of James Kayana, Sandy Pano, who bet me a dinner. Praise the Lord. Now, what Timmy Casa here, Bible to say, or you'll be on long life. Okay, Proverbs 13, verse 3. Proverbs 13, 3. I have Proverbs another in the here, was it near Oprana? No, Eshet Necraso. Yes. Was it near what said no? Enya was saying, Amen. Amen. Okay, Miss Nieti. Proverbs chapter 13, verse 3. Yeah. He who guides his mouth, Obi Obana no Baino. but he who opens wide his lips shall have destruction. No bi obi na no de biara no. O de kasa no gu ni hu fi. Na no Obana no ho ban. Oh. Ase bia de me sro me de mano beka. Me ko kabi bia kire no. Telephone call by say see anu amaso baba when I catch them say when I baba na gusu when lose self control. Untimi nya den eni wo so. Na mo mra asam ne ba ye no. We a man of God. Spirit atu mu no a eso aba se na Paul tro ko Galatians no. E kire se we obi a waso aba ukra self control at me di wo so. Asama abrantie ka kire me die. Me ko bo ho mpaye se Ewrade mama botre na kwanya se me reply ni mpo a me ko kakasa emfa o ha anya den emma na ya de nyame beto ncha ya de nyame beto ncha na de amaye no na de amaye na telephone call pa e de be de isi kasa. Praise the Lord. Hallelujah. E de be de somewhere se hu e de be hu se somewhere hu ni faso.
na more na wo kasa na egu nipadua no hodan efi menu atie mi and my topic say the power of self-control, how to handle ourselves. Praise the Lord. Hallelujah. It's a nyamina me handle. Emra edi tromo when you go back to Rome say mamu famo san kadi full stop. Wan ko so mu say no me mamu famo san yeden enkawe. Sa na bi gina so kanya ko asem say se sa de enfatawa efa kese na edina so. Praise the Lord. Hallelujah. You have to handle yourself. As I say, we crowd nipedia. Na nipedia crowd no fan kwa ya de be ku nipedia ho anim ase. Anim go ase eketu we. Kasa keke. One control kasa na free we no mobile na. Obesa your personality. Obi baby sasa na nya we ni software. Da bi ogina pulpit mo preaching. Enye we na da bi obekere mo asem ka wo. Enye we not to praises and worship. Enye we not pastor wa adai. No, asem bi okan ya asem pa ko na so agu ne mufi. Adai nti u lack one thing. Self control. Praise the Lord. Hallelujah. Anu to ogu okan si asem ba by the mentimi ani me ho so. Mentimi ani me ho so nti e mama gu me hu ani mu ase. Anu ti na e ka say so ho ba ho so a san ku wani mu agu ase no san fa wa no na de gogu wani mu ase na ko settle ne ma. Praise the Lord. Hallelujah. So the catcher be a catcher and say bra pani every bi can be say tro ma nya de san na kokko ne pa ye no mentimi anya de nya it be so as a father and the Christo ni bi ara o ye Christo ni no and ye pasi nya na ho pa ye ho say Mama ye handle ye. Praise the Lord. Hallelujah. Sana be ya niema bi free ye mumma no bi hu say no e head na sa de we ye dey feel by puppet no jina papa no di atam no kan we mo na ye kan no te say wo nye perfect na wa nye perfect no wontimi nye na entity ye say bi so ko Bible mpa so bi betimi aye sofo a sa hyehyɛ nyina ye den da o me ko no ni ye fast say Enko Paul let us talk about Timothy. 1 Timothy 2:5. It's 1 Timothy chapter 3 verse 2 to 5. Enya sofo ngwan yin na e wede ma so ye asofo. 1 Timothy chapter 3 2 to 5. Timothy amoma edikai na iti nyensa was also a set of the four episodes. Onya ne ho asem bi enka. Oyo bi anyesi enya ne ho asem ye den eka. Oyire ba kuku. Oyire ba kuku no odi ne ho so nya so twetwe bra ene na we self control. Wasi na ni so da ho. Nani so da ho self control. Ya na bi so etie. Na bi motie. Oye ne ho wese. Oye ne ho wese. Ope ahoye. Opa ahoye. Ohunu enkyerɛkyerɛ. Ohunu kyerɛkyerɛ. O de emphasis on kindness ni eti. Ni a o kan ni na ekosi self control am ni mo kasa. 1 Timothy chapter 3 verse 2. A bishop then must be blameless. Yes. The husband of one wife. Yes. Temperate. Yes. Sober-minded. Of good behavior. Yes. Hospitable, able to teach. Amen. Amen. We obi a wutimi di wo so. Ne ka sofo a me nua tie mi, wo so ye sofo. So call I'm so 1 Peter 2:9. We say na mo ya sofo. Praise the Lord. Hallelujah. Oye obi a wutimi di ne ho so. Oye soba. Uko ka ne topa ne kokonya den ensore. No papa mu ka say. And self control to churches be pray. Asafo obi atrase a Yesu Nyankopon asafo. Oba so obi aka mu fie kiro not in now them well lose self control. And then did you na yi din wa dem ana ko akeka mu. Who can that spirit in the control? Miracle about the fruit of the spirit. Self-control here they come. As a source of more order a year human. Obi kikamu amra ye preach. And that spirit in the crowd. Next walk of home for
foforɔ na ade abɛwura Onyankopɔn fie ɛna akekam hey wɔ mmerɛ a yɛka Nyankopɔn asɛm obi a yɛdi eti wo nko akyi wɔ kekam see Holy Spirit me catch the Holy Spirit Paul tell Galatians 5:23 going say honhom na ba na asom self control so yɛ den ɛka ho na da ba na wo so yɛ den wo so aso dem ɛno ti sie hu yɛ kasa ka yɛtimi di nipadua no so ɛnyɛ sɛ me kaka safi na me de ma no yɛ ya na me de ɔyɛ me di watam na de sɛ na ma no te mo na aka sɛ nyina no o te wo nkwa so sɛ na Proverbs kan na nipa akosia na bonten ane ne kasa ɛda asɛm na aka gossiping we lose self control lose a wobetimi aka asɛm na asomasi wotem sɛ wo buso ka wo ka ko nyinara we lose adeɛ ba ɛyɛ self control Onyankopɔn konkron ebe stop wo sɛ gyae ka no uguso yɛ den ɛka ne yɛkɔ Proverbs 20:19 ame yɛkɔ hɔ ne Proverbs 20:19. It's a Jew. In my head, was it the Ochi Eddie and Seprono, Eddie and Tassan Eddie? Yes. It's a power and more near or threat than noon. Amen. Near what you are with these Seprono, what dear he does some day, Eddie. And then you grant any good thing come one. Never a secret, and it's any part of a loose control that. Did that. Se ka so bia lo su control ma kire o se so ko ye ma Ghana de obi ko so bi mu ayefi wana mu nyina na o kasa na ka se ni pa na lo su control wa ni e betimi ni wa compare if sa se mi e ba mu bia na ntimi tra mu nche ese se pie wa no na ka kire krofo ansana wo hu akwa ye free and tu go do nkomo kire na wa ma the program praise the Lord hallelujah. Hey, Abranti yama me program on a man where they are no no ko ha me no o yi e ntasa mo dai adenti e ko mu ani na he na fi woni bibia oni handbrake or the battery asem na he ni wura praise the Lord and every new I would hear me pese nyina ho ba ye ho se ya be ye Christopher yi enema bebre mu ye nto ye ho ase Near Betty, near Behu, Nancy Eddie, any bibia who may enter was. Nayan train Yakup and Sunny at Joanna. Ababa one cousin and you one bedroom. Abranta cousin and you one bedroom. It do need self control. Catch some papa, and then they will cast. Praise the Lord. Hallelujah. So, Walamia, we call Pompaya catch the major. Say, Radi, Mahua Branty, Mahua Baba, Namahu say. So, when you self control, Lusua, answer now when you're Bama when you tell you for 20. For 20 now, and father say achievement. Bibi na anko ye praise the Lord. Amen. Bibi anko ye. Nti na me kan ko abonten akodi nkomo yi. Asɛm a kan kra no. Ubedu fi a ye Nyankopɔn ba ni nti no tena fie no. Wa hu se bibi ka kire o se nsɛm akokan ya se be se. Uti wanyi na awra ye manui. Manui. Adechi abo so wetu sa na mo no asan ye den. No akoka the same thing na go so follow me nua atie me ye Christopher and I person ya tue ni na bi pa Christo mu say ti abe Christopher a ye ya this year nkasa kwa o this year nya na ade kwa o this year onwu na ni mu ase wo nipa na bibia ye bete bibia beba ye mu no esese ye to ye bo ase praise the Lord hallelujah na ye dwe What's you stay out of trouble? We'll be in Proverbs 21:23. That Proverbs, that's the 21:23. Proverbs 21.
Was in ya or Frana, and the catcher man, or crack the crowd is free among Yes. Amen. Hey, my kind is needed. Proverbs chapter 21, verse 23. Whosoever guides his mouth and tongue keeps his soul from troubles. Amen. Obi ọhẹ na no yie no, oyi ne ho fi ensọfẹ ne haw bebree. Na ẹsẹ saa nipa no, onim sẹ no andọ ne ho. Praise the Lord. Hallelujah. Ẹnyẹ nsẹm nyinaa na aka ẹsẹ ọkọka, ẹda achievement na abẹnya. Ana akọka no enya pasobọdeẹ. Sọ yẹ obi ahwẹ ọho yie wọ kasa mu a, wotumi ahwẹ ọho yie atumi gyina yie. Na time bia no bɛ wa kwan yie. Efi so yɛ obi atumi anda wɔ ho. Menu ati yɛ kasa handle ho a, ɛnyɛ sɛ obi na ɛbɛkyekyere wo. Waa na akyekyere wo de gyina ho sɛ no. Saa de wei de mi hwɛ me ho so yie. Na best solution a betumi ayɛ ne sɛ, woka James 1:19 to 21. Angels are not there, who and man. It's here yet, Papa. That's not sure. James 1:19 to 21. Angels are not there, who and man. It's here yet, Papa. You might be unknown, and you see the feeling, Papa. Was it really a mother? Yes. Wouldn't wait, Emma, anything now, and interpretation. Monya ntamonya den enti. Was it a nya and cassa? Yes. Na wonyenya nso emfa abufuo. Amen. Amen. Wasi me nuanom munya obi ka asɛm akyerɛ wo a mu kwan a betie ne yenya yɛ den enti. Praise the Lord. Hallelujah. Yes. Was it said enipa abufuo enyo onyankopɔn kye ne mu adeɛ. Yes. Enti munyi efi ene bɔne aburusuo nyinaa ɛtwentwene. Na momfa ɔdwoɔ ɛne asɛm a wate no mu a ɛbɛtumi agye mo kra no. 22 no. Reference okay is 19. James chapter 1, verse 19. Yes. So then, my beloved brethren, Yes. let every man be swift to hear, slow to speak, Yes. slow to wrath. Amen. So because I want to know, man kasa nyo kasa mu ni nyinara. Ubebie wanu a ye careful. Na wa akoka bi no Nyankopɔn na bufu anyɛ. Praise the Lord. Hallelujah. Yes, oh, what can asɛm na ɔte yɛ no. Ɛsɛ sɛ woto bo ase. Praise the Lord. And then we need Vodafone ni telephone na abana egusu sɛ ne ma bebree. Na gusu na ɔka nyina ɛdɛ ne nipa ɛne ne nua nipa ɛkontɔkwa wɔ bɛdwa. Ɛte sɛ balamfo bɛbɛbɛ. Ɛsɛ te sɛ nkokɔ mienu a akɔhyia ɔmo. Te sɛ mpɔnkye mienu a akɔhyia ɔmo. Ma nipa timi ko ara ma ne ho nyinara egu hɔ. Wobɛhwɛ na ɔto praises wɔ asɔ. Webo we na webo we, webo we na webo we. And it is Christo say ne ma benya asem. What's benya? So be bo ha da ha ne fire den. Famano, praise the Lord. Hallelujah. So bana bo bi obesan bo bi o. Obana bo bi obesan bo bi. Afa mu gina ho na fe I say you hu ne ntia Jesus Christo kasa. Praise the Lord. Opasi enya self control. Abo ma bi onko ne baby. Na bo me no me di ahyɛ no wɔse watade mpo na ɔpre a yi kata so na fa yɛ dɛn fama no na ɔnyɛ dɛn wɔn fa nkɔ na we bɔ na we abɔ we tim na we yɛ tim we yɛ se na we yɛ se nipa mu no ye wɔ nipa bi wɔ ma ne gye se nipa lose control wo bɔ so afa telephone no gyina hɔ no otwa we twa wo Kristo ni a otwa kra wɔ lose control. Praise the Lord. Man of God also need to say one corner. Ono kra onim si we lose control. Obi baby say na nye we no pass only. Enti nipa mi any peacekeeper wa ana. Enipa mi enu a to ono afa telephone o dey twa. Why so onkoko? No ma peace enya dai. Enya dwuma wo say nipa mi. We lose control. Adan wo de onim say wo twa na de abeto internet. No bia bo aba so say why ya. Me nua o tie mi. Ene
You handle you. Know how to handle yourself. And then some will be a some year, you're going to cry and then you when you're doing someone, self control, ground, and maybe to me lose control, not so long, maybe. When to me, didn't want to say, some of them who many are upon ye. Nanso, why lose control, no, I ain't young. Yeah, by our relationship. Self control, our enjoy be a course was as a major part. Yet me and near also. Come as in the end here also. I had an opportunity. Went to me and you also. Praise the Lord. Hallelujah. Made a map of you, and made a mind here. Yes, I achievement to well also control. Praise the Lord. Hallelujah. Say, I see a dear home now, I see a dear. Near you, you know, was a brand here. Now, cost here, now, cost here. Baby, anyway, with me, I'll go what I so. And with your man relationship, be brave, so. And intimate me, also. So then the year number who be no venom, no way, no venom, self control, television, so, and may you or and when you lose a man of God will lose control, and I will lose control. Or one a brown, not in any other Kakrana, so on, oh boy, John to know. Praise the Lord. Put to me, handle. TV Nanum grow to me, handle. That's a child far to say. Yeah, dear, and now my BNT. So, with the penny free. If Sophia phone by no company, also control. Jacob would penny. Praise the Lord. Hallelujah. Sana also now come Virginia may be a free or so also control. And then many nice here. Internet, our whole purpose, and then my power, no woman, Shazani and my partner. Where the American said, when they say, many hearing it, why me and it will do anything and will lose control. Praise the Lord. When to me, I handle. When to me, and you're not a submariner. When to me, and you're not a Christian. And to know yet now, can you so obey? It went to me, I handle also. Relationship with brave when you know, if I can say an F is self control. A bit me up and a man angels. Never more boomful while the palm. Praise the Lord. Hallelujah. Nipa bones was 30 in the shirt. No, you know. And now me who need a shirt and your best year, your betty see a betty swan. Son of Baya, when you pardon me, no other coming, a buffo on your bonnet. By your partner, more than ground, when an lady, a mighty people, my dear, and no, yet. Martin was so contrary, I don't know better if you are no business. I don't know. In some country, well, soon. Many are a dumra as I say, present together. Praise the Lord. Hallelujah. Yet, mercy, Nimus and a daddy to me by you, and 10 to man, sorry. Italy was a calm. Praise the Lord. Makumani day, Embrafo. Never find a day, impossible. Okay, Proverbs 29, verse 11. Amen. Amen. Yes, Proverbs, and I said, and you know, and from you may back or say. Opasia you na na unyansafo adudo no ema no eka amen. Onya akasia de oyi ni bibia edi unyansafo ema se ni pa ne eka. Praise the Lord. Eto na bi epesi e kire wa ho aden minim wiase a wa na obetimi ne na. Anya sa competition.
and talk about me a bro, who will bet me the work of it. As I'm out here, who wants our pressure cost. I can't wait more cassa me at Jeremy. Mr. Mima, the inches of bra, the cocky can be at Chereno, Nama can be at Chereno, Nama seen. What was to control? Enti mu ku ayese nyina I sense we lose control to mu se ni baby so mu jai na ajo mu jai na oje ni nyina na we lose control ti e be nya ni pe be ye den e be kura ni pe de no e be ye den be nyina eno ti e kwa sole a ni e ta ye ni se aso me se no ayi me se we me tamfo me kwa so de mo ma kwa sen nyame sen control we lose nyame on say obi a wo ni when I put more fear, I am quite praise God. Loosen one lose control will pray, and not to pray. I'm not going in our person. You are saying, why your time for one seno, woman and mercy, and then I can never lose control. Please handle yourself. Praise the Lord. Hallelujah. Discipline yourself. Discipline. I will not put more fear. I'm not talking Romans 12. Verse 18 to 21. What's in it now? Me and Yamara, was it one of everyone for my say a good you want to do what you see and you look back. What is the to me? Monfa near money is depending now. Amen. You said to me. Said to me. More family, money and penny and snail as you was it a double? Martin to Tom more red, name Munya and Mauna every fool. No, I sure said, men are a red dog, a woman, near Metiaka, the rabbit and a casa. It said, a come edit with Tamfua, yes, Manesiane, yes, says, come so at the noir, Manuki and non. Na sayo ena wodi ebeboaboa iyasama ano ejebuletimi wose ema boni edi woso eni yes emu papa edi moni so eni amen yanko nyame fie ngo se nipa mo na se no control no waluso untimi handle ana wabojina so dem wana yakopon on se obia ene ye won kwajemre unu ana o se wo One so quite any binyada and so. Yes, it was you lose control. Praise the Lord. Hallelujah. Bosom Yasuan is sarcastic, and will lose control. Yes, on the book, here is on the book. Praise the Lord. Hallelujah. And I Bosom Yasuan. That any addition is our lose control. When to me, handle no, mitoway. Who are crying here? You can crowd. But the crowd will lose control. Crowd open to treasure. Praise the Lord. What's the matter when you lose? Control now, lose you. You have to handle yourself. You have to discipline yourself. Praise the Lord. That's when discipline, one man of God. Why is this kaka great can we? Empire granny, what does you control? You have baby and the spending store to store, internet to internet. Let's get in there. Many how tell me. And you say a cousin you prepare, but know how to handle your money. Praise the Lord. Prepare your money. So also lose control. See, Canada also not coming. It's a sin against God. There's a woman in Pediano, your money. Praise the Lord. Yes, he can say, Mumia, Yanto, your boss. And Casa Bosomia Suntino, Yan, prepare be the Fababunya for your person. Nothing bomb pie as a radicate when I demand me. Naturally, I mean, you so. Send up Bosome, 100 Rebecca. Now made the bed to make for that. Praise the Lord. I'm always control. Eh, but who can be?
mekwakoto mahu ataje bi mekwakoto mahu we mekwakoto bi ni aye se ni nara no eda me ka tro se one lose control that one ya da one dey we ready baba na e se e dia homa so nine e don't class ye tro how to use your money send be ya on dey won lose control e wo nya ko face. Praise the Lord. Hallelujah. I thought that we saw I am ready. Okay, Ephesians 5:15 to 16 now. Amen. Amen. Yeah, episode 4, man. So there's not for Paul, extra for mine. It's here, in my even if we see Do it, what 80 one shot monanti. Enti ni amene mo kanyi nara monanti na mo be ni yo. Enya se wo ma wo ni nya. Enya se wo ma eni munyansa. Se enyansa fo. Ena fe mo hwe mo ada ade. Mo Mure ni bibia mo spend na mo be ni ye. If you say Enai dabone million. Praise the Lord. Hallelujah. Mo ma yan hwe yan ada je yi. If semra ye wo mu ayebra kwani. Ye Christopher mama ye hu kan ye bebe ya da ye no le say ye be handle ye be pesa ha esene fata se me ko aha esene fata se me towe aha esene fata se me towe say no be kind or say cut your coat according to your size. Praise the Lord. Hallelujah. Ye Christopher esa se hu kan ya ye be ye niam bebre wata ti so a ne ye be handle na ne kan ni na America no celebrate continue. Oh, personally you cannot handle yourself. Praise the Lord. Hallelujah. We may need power to handle ourselves. Amen. As I see in to me bia about boyen na yet me idea also na said to me no e Christo mo ne be ye benya said na mo say ya say de ya betumi adie ho so a eno ti na make up nyinara bibi e besi biara no ye bo ho mpaye ansa na ye de ye to ano ho wose mu misa mu mpem mu hwehwe. Praise the Lord. That's it. Yeah, ono ni nyankopon ono kwa ne betumi amaye sa ahode no se sa ahode ni wa ye be ye ne e pese ye bia wa asase so a eno ti Paul tro letter command Timothy o ka Timothy ya 2 Timothy 1:7. Mama, that's also me. Sunday was not for Paul, and you are for mine. It's here, I yet the bar. In my head and from 2 Timothy chapter 1, verse 7. What if he said? If he said, when I'm for not yet, why am I I want any or drop any I yes. Why am I never mind whom I order adwimutie. Sani adwimu beti wani ma ye no wasase so peninara. Even so be frost asumesi. Besi ko boa me na me kwaye ade a. Odo class no be ko de nanso eni onyankopon nye den enkasa. Ebia ne mfi onyankopon. Ansa na obetu anamo aye den. Wetu anamo e de akọ onyankopon fie. Eno tibini a otie mi. Eno se mi nyana mo kasa. Me kasa no ma kire se ye ni padua yi. So jana obetimi aye ade bi opeso ye bia. So jana obekọ ba bi opeso okọ biara. So jana obeka se mi aye se eke bia. So jana ne mu befu anytime bi ope biara. Sani ye kura kola pese ja enche wo no. Sa na mo me ma ye ho kwan na onyankopon konkon so nye den enkura ye. Enu ti no to aso ka say those who are led by God's Spirit, they are the children of God. Nyankopon no so nche.